frame Alfred Kofi Apple Adomako. Dodo na frame Kofi Apple na obi anim. Mene Atwomaa Mansa ne kechire. Atwomaa Mansa ayo obi a mboni din a ne mekai kan ho eye odo. Ne din no eye odo. Ana ode chire yen ode tete ni mane nyina giving is part of the life, and I think say ne nyina obi onim ye nyina no be hu say each and everyone has got that kind of gift ewonimu. Mekai growing up as the last born in the house and mbra mu nyina pfi in e kame me namfofo a ewo dansoman agege abonten so de bie ni onuma menko na me befie bedidi tembia me ba emema mienu miensa enan ene kame impu se metu kwan kura na me ma me be so aduane woni ti so odi akomina mfo ni nyina fie dia kwa akomom. That makes her happy. That is something that you cannot take away from her. Sani mame ebetu kwan akwa asene a obe make sure obe free nyina, and that's it meko me betu kwan yo sika obe to brodo inkosuya de obe make sure so obeje ni nyina not for ono so ono no kwa kodi. It's just to make other people happy, and this is something that I really cherish and I really love, and I'm happy I've got something like that and I've learned it to keep it, and I know it's gonna take as far. Me osanso chere me ade ma me hu say ewiase okita dodo a ebesa okita ketwanso a ebesa. What makes the difference is how you're going to handle what you have. So kita kese so kita ketwa ni ode beye no ene be ma ochine bi no obi be kai ni oye ono tire ni se ye wo osikeni ene wo premeni obi onma no osika enso no nim ni oye obi nso onma oye premeni kakra bi no wo ba ni ode beye ene ekon be fa so be keka no ho obetichi no obi ginechi obi fi se asomesi owo pa enso na entisa me kasa me kan de bechi ni tutia wa nyina ne se Atwomaa Mansa eye odo nipa doma ehia wo ha nyina no obi a wa nya encounter with my mom bia be hu se oye odo no na mu hu nia efe ade fe koso wo ha nyina no ejina odo Atwomaa Mansa eyida na di eche nipe biare bia oba na brabo mu we ni kakra meka ama enyina medamu nyina ase ne se mu nyina mo ba be giant ne be cry maame Atwomaa Mansa de ye Atwomaa Mansa nanti duenya mani hu da che be se shebi aba. Linda Adomako me ya Atwomaa ase ne kechire ne me nsi no nyina me na me ye kechire na se me kasa me ka bibi afa Atwomaa ho a ene ye mfiri ha ne na me ka bibi kakra bi aba Atwomaa ade a me ba busua mu no me hu wo Atwomaa ho besua ye kakra e wo Atwomaa ho Atwomaa edo obia de me ba mi hu ye no onyanyi yimu doesn't matter say de obia atie bia no Atwomaa fa nipa no ehye ne yem na se bibi kura si kura no Atwomaa be se de Atwomaa be fa so be kan asem na fa no eno kura ma arechichire enti Atwomaa de odo na yem ye ene ehumobro me ba ya busua mama be hu no saa de ne hye me nkran bebre wo mase ho e mama ni gi ne hu bebre
because atwoma enim se medie nie enya medie ni obia ye ne de obia ya atwoma de asema emfa atwoma ho kura na se ye boa nipa na atwoma ba kwaje akoboa nipa ne se ya oni bi kura na obefrefre ne manyina oda ho na wo frɛ o ena asemasi anyway yo mama mesika ne emfa nkoma no ena munye se ne emfa nkoma no atwoma ba bi kihio se obeje na ode akoboa nipa no ene na ma na nigie enti yanso atwoma na nigie na yanso ye ne age enti tambia ye hu ne ko pa na ye sere efisi ni sa atwoma eba no oba bi se de ye hu ti o enso no owie ye na no de bibi ataato enti atwoma de odo ano ode do nipa no ye kase ye ka ade beche ibi me ba busua mu kura no me na me ye ka akire atwoma fa me se ne ba wa fa me se na se enti me so me fa atwoma se maame ti bibia ni na se bibi kire me so ana ma fra atwoma na se de atwoma benya abotre akasa akire me no na mama makoma ato enti me de mahra de pa atwoma mahra de me ye ka akire mama ni da nche na se ko check akra na me di deche na enso no orokra de a enkwantumi nye baba be ye ne de bebre na woko ti de meka nyina ne sa atwoma na nti yie atwoma me no na nanom nyina ye da wase me ne mabusua nyina da wase wo wodo atwoma na nse ya na ma me yare ye hwe wodo awi na die atwoma me remfi woda me ne me ma me ne me nuanom ye remfi woda odo atwoma yi na di me ma me betena atwoma nchen atwoma sori fi ni dem wo be frem ma me na atwoma atene nchen na wo bom paye se na ase ne ho beto no ti atwoma sa break akra na no odo awi na di no me sese onyankopon fa sa wodo no so mpe babi ma wontena onyankopon fa wonsi Abraham kukumu na onsua wasomdwie mu atwoma yada wase onyame fa okransi yeye demre fadwie me da wase Midin de kwame amponsa na meyire ne amachirewa oye atwoma ba na atwoma tama no tiase no yehun se oyi ni papa sempo yifra kwantu mu ba ne yene no wa ha nipa obetu mu fie ha umbewura ha fie na mwa obayo mu ni ade no memhum se nyame nam no so ehire nipa bebre nti ne se unfortunately we free ne se ye na ya yes so ye nya reche mu bi se abrabo boy no bo abra papa ama ebi aka nipa awoho ani fiefo nyina nti ye de nyame hye obia den se yame awira ncheche if se ne legacy ana se nema oyeye no obia ka no ho asem papa nti eye nkuranhye na yesu ye nyina akora yakane yensua bibi mfiri ndamase. Thank you.
Thank you. Thank you. That was good. Friendly, much Mrs. Janet Adomako ano. Me maamene Atwomaa Mansa. Na me Nyankopɔn ase sɛ me ni me nua ni me kun ne yere ye nyina nyame de yaba bedru Ghana asomdwe mu. Atwomaa eja ye honomu obra na ye nina efise ye ne ye maame wo nhyehyɛ bi ankabro nya ne nyina ye befie nenso orekwade a owokrade ankwanti menje den de Nyankopɔn pɛ na oye me maame ye maame bia obi kasa oye bold me maame ye odo me maame penipa Mama Sunsro no Akanadwe. She was a woman of value. She had integrity. Asem no said ya baby no creda no. Atwomaa nsuro so de no cre ne beto ho. Na saa de ni nti no. Ewura most of us me especially who are only me be anim say ade no cre no man kakra na me ho keka me. But me who free me maame ho obia ka bebre me maame ayemu ye me maame na ni Kristo sum oye praise be ni mapa na Atwomaa do nyame na Atwomaa do na sorry no do ne ma Atwomaa po bia sem Atwomaa senom me kun Kofia po kun branto ne yire sister ta wan Emilia ye nyina me maame afa ne nsu no nyina de ahye ne yam de na ye ne de na se wo fi abroche ba na se wo betena ne hanoma ne fie yi se ne nkrofo refie mu ani no mo ramu no mo ne kasa mo made che sa Atwomaa de bia no na o chaade na o se wo mo bibie besa unkwa wudi nso ebesa nti ono de obema obibi mu manasa and she lived by that principle enti obi a woni ma Atwomaa bia ni mu se ade ne sa oba na aka no nko ada ho Atwomaa mepe osifa she gives gladly or the ade ne cha en hano cross or de che na me de nyame asese sa na me nye enyo ye but me nyame suro ni ne nyame som no eno na ye me de so yes anema we nyina no wanto ne Nyankopɔn antwene na emum no de ne ho etu Awurade Nyankopɔn so na me de nyame asenso se ne ma no okoye no eye bi won man ka ye kakraka we nkan sem bebre besi mu bat no ye nu ho de akakakra bi ne edru ho ba so far so good bibia ye kama ye de mu nyina mo ase odo a me maame toye asofo praise be asofo mpanifo etitirefo Ghana fo mpanifo me kana meja hwan Pentecost mpanifo nyinala obiala yeda mo ase mo ya de mo akire ye ndo na mo akire ye se wiase de ofudu apa na epia na se wa wo ye papa no that shit obrini dro bi be ye bia ma wana se we na nkrofo akire odo ama afa yankasa kra no ye dwe ho a ye nti ase de nipa ye ma yen obi apeso ye bibi ma yen de boa ye ma ye yi no ye da mo ase nyame nhira mo nyame nka mo ho se de ya bedru ti eni mu nyina na eba ye yesu no yesu bia ene yesi ye nsu ye be kasa na mu nyina mahu se ne ye ne ye ma metie nyame onka obi biara ho na afa me maame Atwomaa baby a wo kono
asama do minim say your man say do minim e bi kra me kase na out dem ha ade papa bie wo ho bi atwema febre wo ma no nananom ne wabusuafo ne di ye hu fefi di ye chi kan ye hu na yentumi ntutu ya na mo nsisi na baby aye make wrong decision bi no wa be kakaye ana sese ne ye no tena ye no wo suban ni bia kakaye se ade we di atwema on pese meye ne sa enti menye sa atwema ye da wase atwema wa ye bia ma yen atwema wo ma ye bowudin a ne ani age ye bowudin ne de hwahwa ye hu because no se wo ma me ne at oben yen a minimi ya kofi apo ye bie anana ma me atwema na matese obie ni matwema because atwema ne yaka ma ya atwema sa na tie because ye doye ma me no no so doye atwema ye da wase nyame onfa wo kransie na me hye obo se wo ma wo kono ye ma wachi nsei ye betina jojo ye betina bokoboko ye bekoso do values na de ma ye no so ye de atete wo nananom no aka na nyankopon ahwe ye so na bibia aye kama ye da wase atwema da yie